Ɛyɛ nokorɛ sɛ Onyame de nneɛma bi ahinta yɛn. Ghana dehyema mma anɔpa yi ma mo nyinaa kye ma mo akɔ aba soronko bie mu. Aha ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra. Wote sɛ nnwom yi bɔ a na kyerɛ sɛ Ghana Today berɛ na aduru soɔ. Ghana Today no ɛyɛ program a yɛyɛ no anɔpa bia Monday to Friday. Anɔpa nnɔnson kɔsi nnɔnwɔtwe, yɛtena ase ne yɛsi nkonnwa de wɔbɔ nkrataa nsɛm ahodoɔ a wɔde ba yɛdi mu nkɔmmɔ. Deɛ amanyɔfoɔ ɛreka nhyehyɛ ahodoɔ aban no de gu akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghana no bɛtumi ayɛ yie na me ne wo mmienu a yɛte mu no nneɛma atumi akɔ yie de ama yɛn. Enti anɔpa yi yɛbɛdi nkɔmmɔ ne ahyɛ nkrataa no so nsɛm a aba. Nansa na yɛn asafo kantanka ase sɛ anɔpa yi wɔde tip of sports no abrɛ yɛn. Na Ghana Today yɛ a yɛatena se deɛ yɛde aseda no ɛma End Point Homeopathy Clinic. End Point Homeopathy Clinic ɛwɔ Nkran ne Kumase. Yadeɛ bi a ɛtete wɔ anɔpa yi sɛ ɛyɛ awoɔ ho asɛm na akɔyɛ den de ama wawarefoɔ. Ɛyɛ prostate na ɛtete bɛrima anaa sɛ ɛyɛ premature ejaculation ɛno mma no te a na wɔn bo afu. Ɛyɛ ntini mu ɔhaw, kidney, liver ne nyinaa wɔn yɛ ho adwuma. Sɛ ebi a ɔdehyeɛ bi na anya stroke nipa no koraa ne mfie akɔ anim no ɔno ankasa ntumi mma ayaresabea hɔ a yɛnya berɛ ba fie ne yɛbɛhyɛ ne kama ɛwɔ fie hɔ. Enti physiotherapy ne massage ne nyinaa bi kɔ so wɔ End Point Homeopathy Clinic. Anɔpa yi frɛ Dr. Edu Boateng ɛwɔ 0244867068 0244867068 anaa 0274234321. Wohwehwɛ yɛ akyiri akwan a Nkran Shell signboard Spintex kwan no so ɛhɔ na wobɛhunu yɛn. Kuro no mu aboa hia nso wɔ Kumase wokɔ hɔ no ma wobɛhunu End Point Homeopathy Clinic. Afei yɛde aseda no bi ɛma Hajia Special Local Foods. Hajia sɛ aduane bi a wopɛ no anɔpa yi fo w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Hatcho. Atomic kwan no so woduru Transition Funeral Home a wode obi sɛ obia sɛ wokɔ Hajia Special. Wɔn bɛkyerɛw no nwɔtwe bɔpɛ Hajia ɛbɛsi akonnwa na wasɛve nnuane ahodoɔ bi a ɛyɛ local food sɛ ɛyɛ fufuo na wopɛ anɔpa yi. Obi wɔ hɔnom a ɔno koko ne tea ne saa nneɛma nneɛma no n'ani nnye ho. Enti wo deɛ kɔ sɛ yɛ wakye, ɛmo, tuo, zafi, kokonte, biribiara wobɛnya wɔ Hajia Special Local Food. Sɛ ebi a wo dɔfo bi nso na wopɛ sɛ wo order lunch bi de ma no anɔpa yi, lunch kamakama adeɛ a, ɛneɛ mepakyɛ wobɛfrɛ 0246359921, 0246359921 anaa 0594797215 na Hajia ɛbɛgye wo so na wagye wo ɔda no ama nneɛma nyinaa atumi akɔ nkan. Kasa Natural Mineral Water ni o, yɛda wɔn ase. Nsu korogyen yɛ a yɛasonsonsoɔ de afa mfidie mu ɛno ɛna anɔpa yi yɛkamfo ɛde ama wo. Enti program bi yɛkɔ so anɔpa yi no anaasɛ weekend, sɛ yɛ party, sɛ yɛ wedding, sɛ yie yɔ biribi biara a yɛhia nsuo de asɛve ahohoɔ wɔ aseɛ deɛ, ɛyɛ Kasa Natural Mineral Water. Ɛno ɛna Kasaloma Ventures foɔ akɔfa de aba adwaman so Nkran Taifa Back Hospital n'akyi hɔnom a ɛhɔ ɛna wobɛhunu wɔn. Wɔbɛfrɛ 0206 469430, 0206 469430 na wodam. Yɛkae wo sɛ Sompa 106.5 FM Accra yɛ client service line da so yɛ adwuma, nti wopɛ sɛ ɔne yɛkɔ nakra na wopɛ sɛ wohu yɛ rate card, program sɛ ɛkɔ so wɔ ha na yɛkyerɛkyerɛ nneɛma ni. Obi wɔ hɔnom a wɔyɛ business woman, wɔyɛ business man, wɔ business no wabie deɛ nso baabi ɛhyɛ no yɛnhu. Woyɛ very good paa, baabi a wohyɛ no nti wontumi nya visibility na wohyehyɛ no a, mepakyɛw frɛ yɛ client service line na anɔpa yi na yɛne wo ndi nkɔmmɔ. Ɛyɛ 0531886216, 0531886216 na yɛnkyerɛ wo nneɛma ni so na nneɛma nyinaa ntumi nkɔ nkan. Na nɔnson ɛbɔpɔ ho sema no 30, ebi a ne kora no yɛbɛpick calls ne ntɛm san sɛ ɛnɛ no dwumadie kɛseɛ bi ɛda yɛn anim wɔ Sompa Rhapsody so. Onumonyamfoɔ Kodwo Ɔpɔn Nkroma ɛɛba anɔpa yi 8 a.m. pɛpɛɛpɛ no watena ase, nti ɛnɛ deɛ nkɔmmɔ no deɛ ɛnyɛ easy, back to back ɛwɔ Sompa Rhapsody no so, nti make sure sɛ wo miss saa conversations yi. Yɛbɛdi nkɔmmɔ de afa n'abrabɔ mu, ne journey no a ɔde bɛwura politics mu, wɔfiri media no mu de bɛwura politics ne ɛho nkorɔ ne ba nyina no. Yɛ maame Akosuago Aboagye ɛtena adwam 8 a.m. a. Wɔne onimonyamfoɔ yi ɛbɛdi nkɔmmɔ na nneɛma nyinaa nso atumi akɔnkan. Anɔpa yi, Ɔdomankoma Kyeame Ɔbrɛmpɔn Nana Kwaku Ampoma atena se. Mimi din de Adwoa Asare. Enti no, nkɔmmɔ ahodoɔ yi a yɛba bɛdi wɔ dawubɔ nkrataa no mu no, ɛna yɛbɛhyɛ na yɛde ama wo. Daily Guide ɛwɔ hanom anɔpa yi, Times nso ɛba yɛ Daily Graphic, ɛna nea aka no nyinaa nso di akyire. Kwaku, biribiara bɔkɔ anɔpa yi? Nyame adom, Adwoa, na wo nso ɛ? Awurade adom. I hope sɛ weekend and everything was okay. Naija anɔpa yi nso a wode black yɛsi w'ani deɛ, na kyɛ sɛ Kane no ne yɛ da aban. Si adeɛ de Nyame, right? Ɛnɛ yɛhyɛ nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔnom ne pressure yi a ɛda yɛ so anɔpɛ yi, ɛnyɛ asɛm ketewa, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Enti ɛnɛ no yɛbɛkɔ straight to the papers no, yɛaboɔ so tɛwtɛw. Instead of say bia 7:30 no, yɛbɛhwɛ ne apick calls no around 7:20. Ɛna ɛnɛ nso no, time a yɛde ɛbɛpick calls no, yɛbɛlimit no kakra etiefoɔ, because ɛnɛ wonya 1 minute a, na wafa ne saa de ama yɛn. Enti eduru hɔ aba na wabɛka w'asɛm tew. Ɛnɛ nka yɛbɛsrɛ sɛ nka nkyea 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 na hwan hwan no anka wɔn nte so kakra. Wɔyɛ nkyia na 1 minute rɛ so ababae. Enti no yɛbɛsrɛ, it's just for today because of exclusive interview na yɛwɔ no, nti momfa nkyɛyɛ. Abena Bɛdu Adepa Kofi atenase aba, memo akɔ aba. I hope sɛ biribi abɔkɔ. Nyame adom. Ɛnɛ so deɛ, wo colours no very brightening. Pressure ne dɔɔso. Kwaku, yɛn kɔ ɛno wonya berɛ no wohome kakra nti no. Ɔbɛfa Ghanaian Times nhyɛ aseɛ ha na Ghanaian Times na ɔde aba yi, ɛna wɔkyerɛ sɛ sɛsei sɛ woduru sɛ akɔmmɔ no a, sɛ wotumi fa hɔ na wawura bɛtumi ayɛ sɛ mɔtɔ kurom hɔ n'ano nsuo yɛ tɔ yɛn nyinaa sɛ ɛhɔ adane ayi. Sakumono Lagoon under siege, bɔɔla na agye hɔ abɔ so nyɛ hwee. Hai, n'ano nsuo yɛ tɔ yɛ a ɛyiri Nkran no atwetwe bɔɔla no nyinaa fa ɛde akɔ akɔgu Sakumono Lagoon no mu na aduru hɔ atumi sɛ wɔadiɛ dumping site bi ansen no. Ɛno ho nsɛm kakra a wɔde aba ɛno no, sɛ ɛhɔ adane ɛyi landfill site a hɔ na bɔɔla ahodoɔ no nyinaa gu. Kyɛma wontumi mfoni da page 3, page 3 hɔ no, ɛna ɔde ato dwa kyɛ sɛ wontumi 30 million Exim Bank case no, seesei court a grant no more time for plea bargain no, nti ɛho negotiations wɔn kɔ akɔyɛ sɛ wɔn nso wɔn de ahyɛ bosome de ɛtɔ so 27 anaa nyɛ ne saa ho a wɔn kɔ akɔyɛ ho adwuma kamakama paa. Asante Mantam nso, polisifoɔ akɔ akɔkye nkwadaa nipa bi wɔ hɔ, nipa mako mako 24, 24 a wɔn kye wɔn no enubɔne ɛne ɛ nsɛmmɔne a wɔn di no Asante Mantam mu no nye kuma. Ɛno ho nsɛm wɔ ha sei. Ɛna polisifoɔ kuro yɛ yi, wɔn akɔkye fi wɔn anya 50,000 ammunitions, three suspected arrest normal, in fact three suspects ɛna wɔn akye wɔn na 50,000 ammunitions. Mo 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 kɔ bɛma wɔ wei nyɛ baabi a o Upper West nko ara. Polisifoɔ adwuma a wɔn akɔyɛ no hɔ ɛno no, sɛmofoɔ adwempɔ yɛ a wɔde aba ɛwɔ Ghanaian Times mu, ɛna wɔrekyerɛ sɛ seesei sɛnea nwura ɛha wɔn no na ebinom nso pɛ sɛ menkuminya, nti wɔn ayɛ din ɛwɔ ho no. Wɔrebu sɛ sɛ hwan na ɛkɔgye Sakumono Lagoon no a seesei adane bɔɔda no? Hwan na ɛkɔ akɔgye saa wɔhaw yi de ato ne ho soɔ? Hwan na ɛkɔ akɔ save Sakumono Lagoon no? Seesei amanfoɔ ahyɛ aseɛ kasa, amanfoɔ ahyɛ aseɛ yɛ din. Ebinom ayɛ so wɔn deɛ wɔn nka hwee koraa, ɛna ebinom nso no wɔn selfish interest, greed, pɛ sɛ menkuminya, nti wɔn mpɛ so wɔn bɛka hwee wɔ ho. Ɛno ho nsɛm wɔ ha. Ɛnora ɛwɔ Hot Bite kaseɛ no soɔ no, na Adib Sani Jatike na wɔkasa. Ne mfoni no gu so da ha sɛ a page 14 wɔde aba, ɛna wɔkyerɛ sɛ yɛnhwɛ kwan a yɛma temamufoɔ anaasɛ Ghanafoɔ nea wɔyɛ civilian no, kwan a yɛfa so ɛma no gun license, etuo ɛho nkratasɛm no. San sɛ anyɛ hwee koraa no, nka Achimota shooting range hɔ ɛɛ na sɛ ɛyɛ ɛyɛ mpo a, ɛsɛ wokɔ na wokɔ toto tuo no, ehu sɛ mpa wonim tuo to ansa nneɛma license nso. Kwabena ne nya kɔtɔ tuo no ano, wɔkɔ na wɔkɔ akɔgye license. Yɛnhwɛ n'anim, yɛnhwɛ sɛ wɔbɛtumi anaa wɔntumi ne yɛde ama no. Ɛno ho nsɛm ɛwɔ aha se a wɔde ɛho nkɔmmɔ no kakra ɛde aba. Ɛna n'asɛ tutu aba bio, Otumfoɔ wɔn nso wabɔ na Ghana Health Service nso ɛɛtotɔ serɛ sɛ nsuo yi totɔ yi ne nsuo yiriyiri nyinaa akyiri no, malaria ɛne ɛho nkorɔ ne ba no ɛba abɛgye ntere ha paa. Ɛno nti wɔn bɔ kaseɛ sɛ yɛnhwɛ na yɛnyɛ bɔkɔɔ na yɛnsi ano kamakama paa ma biribiara ntumi nkɔ bɔkɔɔ. Na wasan de aba sɛ ɛno a akɔfena wɔkɔɔ kɔɔto. Ɛɛ, Safo Akofena, nnora no kɔɔto yɛ a wɔkɔɔ yɛ ho nkonimdie no, wɔde ho nkɔmmɔ nso de aba. Sese wɔkyerɛ sɛ wele korɔ mpo a, sɛ ɛɛ emeritus engineer wɔgyaeɛ no, sɛ wɔde Akofena din na ɛhyɛɛ mu sɛ agya wɔnni hɔ a wɔnni n'adeɛ. Ɛno ho nkɔmmɔ kakra nso wɔ ha a ɛnyɛ asɛm kumaa. Na aban nso de 100 million Ghana cedis de ato hɔ sɛ special needs education, ɛno na wɔde ba abɛhwɛ. Nti wohwɛ a, ɛyi Haruna Iddrisu mfoni na ɛda ha yi. Ne deputy nso te ne nsa benkum so pɛɛ, Dr Clement Apaak, wɔn nso da ha se a wabɔ mu amaneɛ kamakama ɛde ama. Na ECOWAS chairman nso a wɔbaeɛ na ɛyi Mada Bio wɔne ɔman no bɛsu yɛ ne ɔbɛsu yɛ paa ne nyinaa nso wɔbaeɛ no, mampanin bɔ no amaneɛ sɛ gya ECOWAS ne member baako a ɔyɛ Ghana nsuo ayiri afa no yɛ a ɔno mampanin koraa wɔtete nsuo ani wayɛ abɛtɛ nsu mampanin koraa yɛ abɛtɛ o sɛ Flagstaff House anim hɔ nyinaa fɔ ɛɛ nti ne wayɛ abɛtɛ nsu. Ɛna agya Mada Bio wɔde ne handkerchief fefa n'anim ano kyɛn sɛ ɛnyɛ hwee, wei nyinaa yɛ Nyame nhyehyɛeɛ, biribiara bɛyɛ fine. Ghanaian Times ne deɛ kakra a wɔde baayɛ nso ɛno no. Meda ase aba, yɛnkɔ yi. Abusua, memfa Daily Graphic dɛ wobɔ krataa no nhyɛ me de ase na ɔse "Truth and accuracy everyday". Mehyɛ aseɛ ɛwɔ page 14 na memfa ɛma mo na krataa a wɔde baayɛ no wowurawura mu a, wei yɛ page 12 na sɛ kratafɛ no ɛtɔ so 12. Mpanimfoɔ ɛrebɔ amanneɛ sɛ adesuafoɔ a wɔnom gye nteteeɛ wɔ mɛyi nwomasua suayɛ nkankan universityfoɔ no, wɔnom se ɛberɛ a wɔde to hɔ sɛ yɛmfa mmɛgye student loan no, bosome a yɛwɔ mu yi a ne da ɛtɔ so 15 na ɛberɛ no aso. Nti no wei yɛ Student Loan Trust Fund mpanimfoɔ na ɛbɔ amanneɛ. Nti sɛ woyɛ adesuani na sɛ wopɛ sɛ wokɔgye besia no bi ampakyɛw, keka wo ho kakra na bosome a ɛwɔ mu yi a ne da ɛtɔ so 15th na ɛkyerɛ sɛ biribiara akɔ awie a wontumi nkɔ apply biem. Na wopie mu wɔ kratafa ɛno nso ɛtɔ so 3 wɔ anim hanom sɛ yi a, mpanimfoɔ na ɛbɔ amanneɛ yi o. Wɔnom sɛ climate crisis no, ewiem nsesaeɛ na yɛpɛ sɛ yɛma biribiara ɛkɔ yie wɔ ɔman mu no, yɛntumi nyɛ ne yie ɛwɔ abere a yɛbɔɔla ne ahonidie no yɛma no nnware ɔman yi. Ɛno nso mpanimfoɔ bɔ mu amanneɛ a wɔpanin a ɔno ɔyɛ minister de ma Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs, Owura Ahmed Ibrahim, wɔno na ɛbɔ amanneɛ sɛ mpanimfoɔ bɛbɔ wɔn ani akɔ fam na deɛ ɛfa no ahonidie ho na deɛ ɛfa no biribiara bɛtumi akɔ yie ɛsɛ ɔman no na yɛtumi nso atumi akɔ yɛn anim na nsuyiri afe a bɛba no ansa nso wɔanyiri ɔman yi. Onuonyamfoɔ Hana Drusu na ɛbɔ amanneɛ yi wɔ so wɔgyina GETFund wɔnom ate a wɔn de bɔ bra so. Nti no wohwɛ mu a, wɔakyerɛ mu wɔ hanom sɛ Act no a wɔgyina so yɛ 581, ɛyɛ GETFund wɔn Act yɛ ma ne tumi kɛtee ɛsɛ ɔtumi ɛsesa nneɛma mu kakra na wɔde directives papa ɛbɛboa egu fam. Nti wɔn a sɛbi wɔn adi dɛm wɔn nipadua no akɔ ano baabi no, sika wɔn mu atwa ɛde boa wɔn nwomasua ɛyɛ 100 million Ghana cedis. Yɛ no nso emu nsɛm ɛwɔ hanom ɛsɛ yi. Na wopie mu bie mu a, na kyerɛ sɛ ɛnɛ nsɛm ɛbaeɛ deɛ si ɔsoso nso ɛna ɛbɔ amanneɛ a wɔn kyerɛ mu yi sɛ ansa paa ne ɛbɛma obi tumi krataa sɛ otumi shoot shoot kill anaasɛ otumi etu tuo no, ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ de nhyehyɛeɛ papa ɛto hɔnom na yɛtire ne yie. Afei mmerɛ ɛwɔ ho no, yɛkyerɛkyerɛ ɛma ade hyɛ ɛte ase, ɛsiane sɛ obi wɔ hɔnom a tumi krataa no yɛde ama no susu yampa nso onim mmerɛ biara yɛ ɛda ho. Ɛno nso mu nsɛm Daily Graphic de ɔbɔ krataa yi de bi aba, kratafa ɛtɔ so 3. Na mepie kratafa a ɛtɔ so ɛyɛ 8 no wɔ hanom ɛsɛ yi a, mpanimfoɔ na ɛbɔ amanneɛ wɔ Ukraine wɔn kyerɛ mu sɛ ɛyi wɔn a wɔde drone ɛnena nenam ewiem wɔ hɔnom a wɔn toto ɛyi bɔmbo ne adeade yi, wɔn asan akɔto biem ama nipa mako mako 20. Wɔn ati nananom nseɛ do. Akratafɛ no tɔ so 9 ɛwɔ Daily Graphic de ɔbɔ krataa yi ɛde aba yi. Adoɛ n'anɔpa yi deɛ ɔde baayɛ deɛ n'apɔ so n'apɔ so ne titiriw ɛna mede ato atiefoɔ anim. Right, meda ase. Yɛmfa Daily Guide no ntoa so mmɛ tiefoɔ. Na wɔhyɛ anim ha a wɔde aba wɔ sɛ ex NAFCO boss sweating BNI custody, denied access to lawyers. Sɛ nnora yɛbɔ yɛtiefoɔ amanneɛ sɛ Owura Hanan Abdul Wahab Aludiba yɛ akane no na ɔyɛ Buffer Stock panyin pa a wɔda adwumakuo no ano no, wɔn asa akɔ akɔkye no biom a ne yere koraa aba abɛka sɛ wɔntumi ne ne kunu no nkasaeɛ na lɔyafoɔ koraa wɔn mpɛ sɛ wɔn ne no bɛdi nkɔmmɔ na waka n'asɛm akyerɛ wɔn. Enti saa adeɛ no ɛrekɔ so wɔ Ghana ha saa sɛdeɛ yɛkye obi especially sɛ ebia nipa no wɔyɛ opposition amanyɔkuo no member na sɛdeɛ kyenkyen atwa wɔn pɛ sɛ wɔn hyɛ da bi no wɔn tete frustrate nipa no saa adeɛ no deɛ yadeɛ bi ɛha adwene paa. Enti ne wife no ne ho kani no wafile nkrataa sɛ wɔrehwɛ baabi a ne kunu wɔ. Enti ɛho asɛm na anɔpa yi Daily Guide de bi baeɛ no. Kwadwo Safo confirmed Kristo Asafo leader in Wales sɛ adeɛ yi na nkurɔfoɔ bi kora ɛka sɛ Apostle Kwadwo Safo Kantanka a wanya ne baabi korɔ wanyɛ ne nsa manseɛ. Ɛno nti na akɔ akɔfa saa nneɛma wei nyinaa ba. Wɔn sɛ asɛm ba na ɛyɛ a yɛnya abotere ayɛ a na ɛyɛ o. Asɛm ba na yɛnya abotere a. Wɔyɛ baako ɛna ɛyɛ nsɛnsɛm bebree ɛna otwa mu ɛna ɔsan yɛ mmienu nti deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no wɔn kyerɛ mu so wɔnwie deɛ mɛmɛ tɛ yɛ no no. Wahu. Nti si adeɛ sɛ kɔɔto so wɔwie nti yɛakenkan. Wahu. Nti wɔkyerɛ sɛ nsamanseɛ no a wɔyɛɛyɛ no ne ba Kwadwo Safo Junior no akɔfena wɔno na egya seesei a no wɔba abɛyɛ leader de ama Kristo Asafo Mission no. Enti ɛho nkorɔ ne bɛ ɔyɛ mpene o, wɔasi mi o, na ɛnyɛ papa no o, na sɛyi ne nyinaa no aba n'awieɛ ɛna ɛho asɛm anɔpa yi Daily Guide ɔbɔ krataa no afa bi de aba. Na wei mentumi nhu sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm o, ɛɛ sɛ yɛbɛka ne sɛn o, junior high school ni yi a ɛnora ɛbɛtɔ odwa sɛ yɛtwa ne nsa so a seesei no wɔda ayaresabea ɛrepere ne nkwa yi na ɛho nsɛm no akɔ akɔyɛ bebree. Akwadaa no otwaa ne saa no. Ɔno nso ka ɔ accuse no sɛ ɔnsɔ so ne mu sɔ bɔne. Wahu wɔso wɔn wɔn ama wɔn adwuma a wɔn yɛ wɔn dodɔdodɔ campus hɔ ne adeɛ na bɛrima no ɛwɔ junior high school 1 na kyerɛ sɛ JHS 1 wɔne ɔbaa no ɔbaa no di 15 years bɛrima no age ne deɛ wɔn amfa amma na wɔso wɔ hɔnom a na sɛ aberanteɛ no na wabɛsɔ ne mpokua ɛne sɛ bi adwo a na adwo a wo deɛ wonim sɛ wo ho ɔfɛ paa na wasɔ ne mpokua na wɔse gyae mempɛ deɛ ɛkɔ so no wɔse o gyae saa na ma deɛ ɛnyɛ saa na mopɛ na wɔse hwan gyae asa agorɔ asa agorɔ asa agorɔ aberanteɛ no sɛ wɔnnyae rɔfo no a wɔne ababaawa no ɛredie no nkrantɛ a wɔkita ɛna wɔde twaa ne nsa so. Enti ɛho asɛm no nkɔmmɔ no akɔ akɔyɛ bebree na family no ɛma abaamuwa no ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ɛyi school authorities no wɔn fɔɔtoa sɛ adeɛ no asɛ akwadaa no koraa no yɛtwaa ne nsa no wɔn twɛn ma mogya pram no aa ma ɛyɛ serious ano akɔ unconscious ansa na wɔn pɛ ayaresabea bi de n'akɔ. Enti ɛho asɛm so kɔ kratafa ɛtɔ so 6 ɛwɔ Daily Guide de ɔbɔ krataa no mu a wobɛhunu bi ɛwɔ hɔnom. Abu Trika nso seesei sɛ n'asɛm no ne yɛse ne extradition case na anka yɛde ne kɔ US no seesei no alɔyafoɔ atumi atie mu ama wɔn apɛ berɛ no bi ɛde aka ho a wɔn bɛsan akɔ court ne biem na wɔn akɔ akɔtena asɛm no so ɛhɔ ne yɛbɛhunu sɛ extradition no ɛbɛba so anaasɛ ɛmma so. Enti wɔn nsa ka Daily Guide ne bi kratafa ɛtɔ so 6 no a wobɛtumi akenkan bi ɛhɔ nso wobɛhunu ɛwɔ hɔnom. Na Nama Bonsu outdoored new Asantehema sɛdeɛ ɔbrempɔn ɛkaeɛ ɛwɔ Times mu no saa pɛpɛɛpɛ ɛna nɔpɛ yi Daily Guide nso ɛde aba. Enti wobɛtumi apɛ Daily Guide ɔbɔ krataa no bi wokɔ kratafa a ɛtɔ so 6 a ɛno nso nkyerɛmu ɛwɔ hɔ. Wɔno na wɔtɔ so 15 na kyerɛ sɛ Asantehema a wɔtɔ so 15 ɛna ɛnora wɔn yɛ amammerɛ ne amanneɛ yɛ a wɔn tumi ɛhyɛ sɛ dwumadie no biribia ɛbɛtumi akɔ nkan. Saa berɛ yi deɛ ma menhwɛ na mempeke me course no enti wobɛtumi aba so bi ɛyɛ 0260196064 0260196065 0260196064 196065 woba tew na waka wasɛm na wokɔ w'anim. Hello, good morning. Good morning, Miniaba. Mepakyɛ odin ne baabi akasɛ firi. Yaya Leticia ne kase firi Ɔdɔkɔ official town. Yaya yɛnti wo firi Ɔdɔkɔ. Menkyɛ wɔtiefoɔ, menkyɛ nimonyamfoɔ a wɔkumsi ne John Boadu na ne Nabiri. Wonim, me deɛ hwii ne ho asɛm no a anɔpɛ yi amanfoɔ gu so ka no. Me deɛ, deɛ ɛyɛ me ya nyinaa ne sɛ Ghanafoɔ wieɛ ɛna mampanyini baeɛ. Nti hwii ne deɛ ɔyɛ sɛ timamufoɔ no ɔde mmara to hɔ na timamufoɔ no yɛtumi de mmara no kyekyere wɔn sɛ wokɔto wura gu a yɛkyew a ebia sei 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 na ɛnyɛ adwuma. Deɛ ɛha me so kakra ne sɛ ɔmampanyin minister bi se wɔde sika no ama party chairman a sɛ nkɔmɔ nyɛ adwuma. Mefii sɛ me party no ɔnyɛɛ bɔne, me deɛ mefii sɛ party aba na sɛ wo sɛ wobɛtumi ayɛ adwuma na mampanyin de adwuma no ma wa yɛ saa adwuma wei. Meka pere sɛ, sɛ ɛyɛ NPP o, sɛ ɛyɛ NDC o, wode ma Syria College koraa nka wɔbɛtumi ayɛ because wɔn wɔ hɔ a wɔbɛtumi ayɛ adwuma, wɔn nso yɛ party mma. Na mode akɔma party mpanyinfoɔ a adwuma no nso wɔn anyɛ na yɛgu aban yi anim ase. Sɛ ɛyɛ NDC no na ɛyɛ a, NPP no na ɛyɛ nka memɛka. But sɛ wode ma Syria College anɔpa yɛsɔre yɛfrɛ radio a, yɛ fact ne sɛ wɔbɛyɛ adwuma no because wɔn nim sɛ wɔyɛ ma party no ayɛ dɛn atena aban mu. Na mode akɔma party tam a wɔkita sika na moayɛ moagu minister no anim ase ankasa. Ɔno ase yɛde sika no ama ɔmo momfa nyɛ adwuma adɛn na Ghana ni mo ka sɛ obi nyɛ ne yie ɛmfa ma wɔnyɛ a moasɛe no na sɛ sɛbi sɛ Zoolion na ɛyɛ a na wontua atumamufoɔ nka yɛn ankasa yɛbɛsan abɛka sɛ adwuma no wɔnyɛ ne yie. Medase anɔpa yi. Hello, good morning. Me dɔ mpakyɛw wo ho te sɛn? Awurade adom na wo nso ɛ Nana Amoako. Mister no eh dabi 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 nyɛ Nana Amoako ah Na hwan bɔ me ni? din no yie ma me Mister Nokorɛ Asa Nokorɛ ah Asa wo voice no medase anɔpa yi mu ayɛ du too much. eh me me yɛ du ɔbaa pa ma menkyia Doctor Amobafoɔ na menkyia Justice Yeboah ɔno nso kɔ Deputy National Organizer Doctor Amobafoɔ kɔ Deputy National eh Vice eh ɛna Kwadwo Dankwa ne Kwadwo Yeboah eh Kwadwo Dankwa ne Otu Darko ɔmo nyinaa kɔ Deputy National Communication Joe Ashama kɔ Communication ɛna Mister Brown Forestry Commission bɔ n'aba so. Ɔpanin, ɔbaa pa, yɛn deɛ yɛbɛsrɛ aban no sɛ wɔmfa yie nto yie. Ɛfa Zone Line contract no nso, wɔbɛsan de ama papa no a, wɔnkɔ agreement no yie na adwumayɛfoɔ akatua a wɔbɛfiri papa no hɔ aba no nkɔ yie na ahomedie no ntumi nkɔ so ma yɛn. Na deɛ ɛtɔ so mmienu a yɛde wie, ɔbaa pa, yɛbɛsrɛ aban no sɛ wɔnyɛ adwuma Ɛnnɛ petrol ɛresan aba fam, ɛnnɛ dɔla aba fam. Yɛbɛsrɛ sɛ wɔnsɔre nnyina wɔn nan so na biribiara a ɛyɛ ɛsɛ fata no wɔmfa yie nto yie ɛfa yɛ transport no ho because ahyɛnsodeɛ a ɛyɛ GPRTU foɔ no gyegye ɛyɛ akwantufoɔ no ɛnyɛ wɔmfa yie nto yie. Transport minister ɔmma ne homene so because atwitwa mene no aboɔ no a wɔgye no ɛmfa ɛyie nto yie. Ɛyɛ saa a wɔsisi yɛn. Na Ghana biribiara nkɔ so. Chief of Staff yɛbɔ n'aba so n'adwuma pa a wɔyɛ wɔn mmɔ so kɔ so ara nyɛ adwumaden nsa nsom ɔman Ghana na aban no a atwa mu no deɛ wɔn sɛe wɔ man Ghana. Nokora sa medase pii anɔpa yi. Hello good morning. Hello. Hello. Good morning. Mepacho odin ni baabi a ɔkasa firi. Mpacho yɛfrɛ me Ɔpare. Ɔpare kasa firi he? Mpakyɛw bɔdwe ase. Yɛntie ofiri bɔdwe ase. Ɔbaapa meda ase ma menkyia Bibi Moro Akwatia na menkyia ɛyɛ Doctor Nita New Juaben South ɛna Kuja Adoko incoming regional secretary na Ananse Freeman Kyei. Ɔbaapa kakra mpɛ sɛ meka ne sɛ ɛɛ aban wei yɛ adwuma yɛbɔ n'aba so n'adwuma pa a wɔyɛ. Ɔnkɔ so ara na ɔnhyɛ mu kena na ɔnyɛ ntotoeɛ papa mfa mmoa ɔman Ghanafoɔ na yɛn ahomedie nkɔ so. Nsuo ɛyiri fa yɛn, yɛmfa so boɔ mmɔ no because ɛnyɛ aban wei mfomsoɔ, ɛyɛ Nyankopɔn ne nsɛnkyerɛnne. Deɛ ayɛ ara ne sɛ yɛn nso yɛbɛyɛ yɛn nneɛma yie. Gutters ne ho nkorɔ ne ba no, sɔpɔto no. Ɛnnɛ me ne wo kasa yi, 3111 no ɛkɔ, 133 ɛkɔ so. a ne nyinaa ɛrekyerɛ wo sɛ aban no wɔreyɛ adwuma nti yɛn mo biribi yɛmfa nsɔpɔto aban no na biribiara bɛkɔ yie de ama yɛn obi ntoa so. Me nso meda ase anɔpa yi. Hello, good morning. Yeah, good morning. Mepakyɛ hwan ne mehyia no yi? ABC a mka A wokasa firi Abɛdɛ. Yɛntie wɛ. Na patro bi awɔkɔ deɛ. Awurade adom. Patro boa me mfa nkyia kɛseɛ ma Ju Ahyɛma. Mepatwɔ edi ahyɛm na ɛfata do na ma ahyɛm na kɔ viral mepatwɔ ahyɛmafɔ still maintain communication sɛ mepatwɔ mo ntoma no mepatwɔ ɔnkɔ no post mo di ankɔ dɛs no because papa ɔyɛ ade paapa na tubu constituency mepatwɔ kɔle sɛ onim no pablo man amamɔni fɔ mepatwɔ eduro bi anka dɛ saa aberante mo antɔma nti sisi mepatwɔ wɔn a mo kɔkɔ tɔma no ɔbɛ to akɔ constituency mepatwɔ nti mo ntoma no ɛna deputy communication officer mepatwɔ ko nkatama so aban montuma no yahuza incoming coalition organizer so hu ɛna mepatwɔ fresh lady bi a wɔyi ti ɛwɔ tema west woman organizer charlotte montuma no ɛna incoming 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 regional chairman mike tete mepatwɔ delegate mesrɛ mo montuma no kɔ icc ɛnfa ɛnkosi aga because sanko yɛde wokɔ sukuu sɛ kosua adeɛ anaasɛ yɛde wokɔ sukuu sɛ kɔsosɔsɔ nofoɔ ɔyɛ first one abara sɛ mempɛ saa second mempɛ saa third mempɛ fourth ɛna abawa no nso twa ne nsa no nti places bia ni hɔ a ɛsɛ ɔmde abawa no kɔ. Medase anɔpa yi ɔpare. Hello, good morning. Awurade adom o, Collins nie. Eben, hey, Eben ne Collins deɛ mo voice yi deɛ. Eben ne Collins, hey, da bia mate yɛntie wa nɔpɛ yi. Naano kɛkɛ manya lunch sika wakasa ma m'ani agye ho holiday no. Ah, so so wamfa amma lunch no so wamfa amma. Me me ma ago tia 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 tia. Ɔnsɛ ma ne ma me. Na sɛ wonim yɛ office, sɛ wonim baabi office ne wɔ nti woba ha nka wobɛhu me. Dabi, sɛ wobɛkae a, memaa Sompa Ago te aseɛ sɛ mewie a na merekɔ akura akɔhwɛ m'afuo. Wotie, woanyɛ adeɛ koraa. Mate, mate. Mate, ma me ntie o. Meda ase, ma me nto asɛm. Ma me nkyia me MP, Honourable Ellison Makovi, na me nka no, MP Aziz, mafo a ɔmo bɔ ɔmo adɔyɛ bi akyerɛ amanfo ɔmo ho aka. Mr. Osman, yɛato branch awie, ɔno ara na yɛde me kɔ o, ɔbɛboa Honourable Ellison m'akyi dɔm, na masrɛ Greater Accra, mmerɛ no du a, momma yɛnkae yɛn nua bɛrima Greater Accra Regional Youth Organizer, Blessing Amos Amose, the Oracle, ɔsɛ ɔpɛ secretary sisi na Kwadwo Dankwa ɛna Nana Otu Daako mpɛ deputy communication officer Mr Brown forestry nkyia wa nɔpe nyame nka ho me nua ba mɛsrɛ momma yɛmfa yɛn ahoɔden nyinaa nta His Excellency John Dramani Mahama akyi Friday ne Saturday ɛbɛ yɛsɛ general training yɛmpiepie ne mɛboa na training ne nkɔ so na afei ɛntɔ nkɔ so yɛgyina aboa na Ghana fo subanfoɔ ne a yɛsua sɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛto nneɛma so yɛngyae Ɛnyɛ nyɛ koraa no, ɛnnɛ yɛsi yɛn na ɛnnɛ yɛhu inflation, ɛnnɛ nso yɛhu ɛnnɛ nso inflation. Yɛn nso sɛ yɛn suban bɔne no sɛ yɛbrɛ yɛn ho nyamesom man a. Eben medase wo brɛ no aso 0260196064 0260196065 hello good morning hello good morning good morning mepakyɛ wan kafra Eh, me ne Toto Kpakye, Ashima so wobɛka no bere eh, bɛka no tiatiatia. Wei deɛ, deɛ ayɛ deɛ ahwɛ agye sɛ mede ani nyinaa yɛ nkyea. Mpanin sɛ yɛsoma ɔba nyansafoɔ na yɛnsoma anammɔn tenten. Nti Honourable Abolo ɛwɔ Trobu constituency, Deputy Communication, Trobufoɔ monto aba ama no. Na menkyia Honourable Julius Debra ɛwɔ Flagstaff House, Nyame nhyira no na ne tirimupɔ nyina mmra mu. Honourable Peter Kwasi Mensah Otema Shipyard, Nyame mmɔ ne ho ban, ɛna ne nua Kwadwo Dankwa, Deputy Communication. Ma menkyia m'adeɛ nyinaa, Honourable Edmond Agbo Odome Kwabenya, MCE, Nyankopɔn nhyira papa. Maame, kakra bi pɛ na mɛka, me credit no asa awie. Wonim, Ghana hɔ, yɛ yɛayɛ hwee buada. Ɛberɛ, firi berɛ a yɛfaa democracy ɛbɔɔ yɛn asene mu no, nneɛma nyinaa gye nsamu wɔ Ghana. Kane no a na anka ɛyɛ sogya ban no, credit na na sɛ wɔn a wɔkan. Hello, good morning, kafra. Ɛgya ni mo, ɛgya ni mo, wɔkasa ne wɔ akyire, wɔkasa ne wɔ akyire. Mpakyɛw ane yɛnti omfiri ɔfa nkɔ bareɛ. Mekyia mo n'anɔpa ne adwuma pa a mobɔ mu ɔman Ghana. Wopɛ ntɛm nti menkyɛ deputy general secretary ɔno ana ɛde ne ba. Nana bii ɔno nso ba ba kɔyɛ vice chairman. Ɛpagya ne nyina kɔsi so dendendendenden. Nyamkyia na omi akɔhyɛ owusu a ɔno nso ɔba fa Greater Accra ma organizer. Wɔn nso ma wɔn. Wɔn asɛ biribi akɔ so ba. Ɛɛ deɛ meka nyina ne sɛ in fact asɛm wei awerɛho because ɔbaa ɔyɛ ɔbaa baabi a nibea duro yi deɛ nkɔbi ɔbaa no fo ayɛ dɛn waka no sɛ ɔmpɛ wo a mmaa foforɔ wɔ hɔ kɔne kɔpɛ deɛ wogye aseɛ yɛmfa mpontu mmra mo abrabɔ mu na wei no abɔ mo nkɔsi baabiaa bye bye. Ɛgya ne mu meda ase. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛ odin ne baabi a wokasa firi. Mpakyɛ me nim wani. Mpakyɛ odin ne biom. Mpakyɛ me din di ni me kasa fi nungua short ni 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 okay yɛn ti ofiri nungua. Aka me danseɛ na adwuma pa a woyɛ bɔ man Ghana. Mekyia Chairman Joe Wasiama Collins Amomole Edusa monto aba ma no ɛne aban Rose ɛne team no nyinaa community yɛfoɔ nyinaa mekyia wɔn nyinaa. Na memfa m'asɛm no so no, mesrɛ wo, boy no a yɛtwa ne nsa, school boy no, ɔde dwawu sɛ yɛtwa ne nsa. Nti woyɛ adeɛ na nipa sɛ ɔpɛ a, ɛsɛ wogyae sɛ ɔtom aseɛ na nyɛ asoɔden, ɛsɛ wogyae. Nti ɔde dwawu. Ne ne nyinaa awie akyi no, Kakra nso a mepɛ sɛ meka ne sɛ, Ghana, ɛsɛ sɛ yɛde yɛn ahomegyeɛ ba yɛn abrabɔ mu, na yɛyɛ dirty too much. Sɛbi, ebi bɛhwie bɔɔla gu, eh, ebi bɛhwie bɔɔla gu. Ɛyɛ saa no a, na wɔn fili sɛ aban no nkɔ, na aban no nkɔ yi gɔta no mu ma wɔ anaasɛ deɛn. Eh, maame, yɛnsesa yɛn suban, yɛsesa yɛn suban, Nyame bɛhyira yɛn. Ni medase anɔpa yi 0260196064 0260196065 hello good morning. Ɔworobo Akwasi Boateng. Ah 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 wobɔ din no a oh my goodness wo nɔmba nka mɛma ma wɔn afidi atɔ karipo wobɔ din ma yɛ me pɛ ɔworobo Kwasi Boateng no no no. Yɛntie ofiri Kantamanto Accra. Yoo Accra Ghana ɔba adwoa mpakyɛ wo yɛ deɛ. Awurade adom. Time no deɛ ano awie bi ama me. Mpakyɛ point of correction mfa nka me time no. Sule ɛnokwara aka. Ɔpɛ sɛ ayɛ pɛ ɛna ɔno asa aka sɛ ayɛ sɛ ɔyɛ frɛ no ayi o wɔwo na woyɛ sɛ ɛyɛ. Wo nuanom nyinaa bebree gu akyire wakasa kɔmɔ bi mmerɛ bi na wo kura no asa awura mu a mo sisa wo suban no mo suban nyɛ mfa nka me time no yɛn nsate. Mepaakyɛw, Greater Accra Women Organizer, Naomi Akosua Owusu, ɔbaa na wɔbɔ dwuma papapapa me no, delegate a mokɔto aba, Greater Accra Women Organizer, montoma no. Ah, yɛyɛ meda ho nka. Boakye Agyarko, National Chairman, ɛda hɔ pefee, papa no ara na ɛkɔ, no size. Oh, Nana B, Nana B, one, first vice chairman, ɔno ara ne ɔga, no baga wɔya. Ɛna Gɔde Asɛrbedi Akɔ Gɔdɔɔ, ɛna Hajia Zuka, National Treasure. Bawumia nso de daakye president de fata no papaapa wode me time so a kaake me mede mede mmara yɛ adwuma mpaakyɛw ɛyɛ sɛ eh, Friday ɛne Saturday ɔmampanin bɛtu asi hɔ ɛde yɛde aprapra kurom obiara fa ne ho nhyɛm obiara fa ne ho nhyɛm obi wɔ hɔ a yɛyi yɛaka saa no ɔmma kurom kora na ɔbɛprɛ wo nsuo yiri saa no president Mahama ɔde ɔlokɔtɛm na ɔgye mframa wo ɛnyina fa ne bi enti wo nipa tiɛ ti mamuni no na ɛbɛsɛ tew enti yɛn nyinaa fa yɛn ho nhyɛm na yɛnyi gata mu Na ɛyɛ me ya sɛ Zumla yɛ ɔpanin paa papa yi bɔ dwuma. Bɔbɔn medase pii anɔpa yi. Hello good morning. Yeah, um, oh, ɔrebɔn. Oh. Hwan na ɛnɛ deɛ mente obi a Collins ɔkɔ Tubu constituency mepatwɔ ayɛ bi da no yɛmfa daakye anaasɛ nyame bɛkyerɛ dabidabidabi enti mepatwɔ Tubu constituency deputy communication officer no sɛ Collins moamfa ma no deɛ a, mepakyɛw hwan biom? Mepakyɛw, yɛka nyansanyi a otumi ne nipa kasa, ɛbrɛ ne ho ase ma nipa a, Collins, Tubufoɔ, Constituency Deputy Communication Officer, mepakyɛw, montoma no. Menkɔ m'asɛm so. Mesrɛ Ghanafoɔ, ɛɛ Ghana mpanyinfoɔ, ebi wɔ hɔ a mepakyɛw, ɛyɛ a mo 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 ntwi nipa nkakra. Ade, data mekasa. Eti mo pɛ sɛ Ghana judges ɛne Ghana mpanyinfoɔ pɛ sɛ Abu Tika momfa no kɔ America ne kɔ yɛnkɔ wɔn pa ne bɔne anaa oh Ghanafoɔ monya tema kakrɛ Ofori-Atta ɛkɔ America yi a yɛka sɛ yɛde ne ba yi so moampene ɛna mo deɛ mosi Abu Tika mode ne kɔ de sɛ Supreme eh, ne lawyers mokɔ Supreme Court na Supreme Court ɛ ɛmbɔ asɛm no ngu momfa Abu Tika ɔnda mu aheya yɛmfa no kɔ America bia mesrɛ m'aban President mesrɛ wo mɛma mɔfa abutika ɛnkɔ mesrɛ wo. Prince medase anɔpa yi mepe kɔ mepeke course no bɛyɛ eh, mmiɛnsa anaa nnan bi aka ho na afei yɛde course no asi. Hello good morning. Asomdwe nka wo. Ɛnka wo nso. Na w'apom te dɛn? Awurade adom. Ɛda Nyankopɔn ase. Ayi anɔpa yi masrɛ NPP abatoɔ no egu dala. Mpakyɛw uncle awɔtwe ni. Y2K ni. Y2K yɛntie o. Safo na ayi aberewa abubu ase na kɔbena nimfa ɔrekɔ bi. Yɛbɛsrɛ dɛ communication no wayɛ adze nti me no so awɔ mu wɔ hɔn aye. Na ma NPP beebi a ekodu no ebi obotumi apia hwii another Carl nye Owura Gyako na Nana bi eh, Justin Kodua nso beebi a ɔwɔ bi anɔpa yi nkyia no. Maame ayɛ mwanwa kakra na wohwɛ NDC callers berɛ a wabrɛ na nka World Cup yi a Black Star kɔgu wɔn ho anim ase yi na nka mohu dɛ Syria callers yi anaadɛ ɛyi communicators yi na nka ogu America na wɔhwɛ bɔɔl no bi na ɔyɛ a mebisa mo ho dɛ nti politicians. Both sides nti wɔfuu da sabe kafra. Yɛnkɔhwɛ bɔɔl, yɛnkɔbɔ hɛn nsam, yɛnkɔtow nnwom, yɛnka yɛ wii wii. Kofi dɛ nti callers wɔntumi nyɛ. Nna ho ara mpanyimfo a wɔwɔ green card, wɔwɔ sika, pa visa, wɔwɔ opportunity wɔbɔtum atu kwan, wɔsan show hɔn ho kogu hɔ. Mɛsrɛ callers and testers na communicators wɔma yɛnwen hɛn ho because politicians akɔ minister bi ne fie today a bɛka dɛ ɔyɛ car manufacture. Wɔanya hɔn ho se pam. NPP opposition o, ehu dɛ anɔpa yɛroko hɛn ho, yetumi attack hɛn ho both left and right. Mɛsrɛ, momma yɛnwen because hɛn politicians hwɛ nneɛma a ɔrokɔ do a, as I'm talking to you now, efie a ɔwɔ kurom because of Zoom Lion n'edwuma wɔagye efi ne nsamu. Yɛbisa dɛ senior college wɔ hɔ a wɔdze contract no bi ma no. Y2K medase anɔpa yi. Hello, good morning. Ɔsɔɔ no, wei deɛ adaworo ma ɔmfa adwoa. Ɛɛ me ne Toto Kpakye, matumi asan abɔ awuram. Adaworo ma ma memfa nwie tɛw, me na me credit san wo no. Ɛɛ maame. Wowɔ 20 seconds. Meda ase, Nyankopɔn nhyira wo ne deɛ wayɛ ama me. Ɛɛ wonim sɛdeɛ na meka no, Ghana ha ɛɛ saa democracy koraa mennim sɛ na mɛka ne twi. Ɛ ka bi ma menka bi anaa? Aane. Ɛno ne democracy no. Na sɛ wo meka mo aka bi no nkyerɛ sɛ sɛbe mprɛ aduasa memfa w'anomu ahohwene mu nane agoprama so meboa anaa? Wonim, democracy abɛsɛe ɔman Ghana. Hwɛ, ɔnyɔnkoɔ kwabrane tumi kuta ahwedeɛ na ɔnam kurom na ɔwe na ɔpete wura kɔ. Kwabrane a ne se, ne, ne, ne se ho afu dwene tumi kuta aburo, odidi wɔ abɔnten na ɔyɛ wura, na wayi ne dua gyina nnipa mu sɛ ɔnsɔ gutter mu. Anyamebrasɛm nsɛm hunu bebree all in the name of democracy. Woka a wobɛbisa wo sɛ wo maame na koraa, wo maame na ɛsei. Ɛwɔ sɛ yɛkɔfa tete atempɔn no na yɛde fie nyansa ɛka democracy ho. The fact sɛ Oba wɔ child right no nkyerɛ sɛ sɛ ɔba sɛdeɛ ɔde ne nsa wurawura agyanan mu agyae no. Ɛwɔ sɛ ɔde nteaso aba tia no. Ɛwɔ sɛ yɛgyae saa democracy yi a ɛresɛe ɔman no na yɛ put things right sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghana bɛfa ne ntoma pɛfɛ. Ɛnyɛ. Toto Kwakye medase anɔpa yi. Hello good morning. Good morning my dear, how are you? I'm fine thank you. This is Do the do. Do the do. Do the do yɛn ti o nfiri tɛma. Ɛpakyɛ na yɛ kra na. Mepakyɛ ane. Ah, anɔpɛ yi mebɔ m'aba so paa mebɔ m'abɔ so. And the way ebinom kasa yɛ yɛ kɔɔle nyina radio si so ɔmo ndu mu no TV si so ɔmo ndu no. Anybody who calls must take all these things off because it disturbs. Wankasa wɔ hɔ nom ɛbɛha wo. Gye sɛ woka kyerɛ sɛ ɔdum na na onipa no ɔnim sɛ ɔbɛdum wɔ radio anaa. It's very very troublesome. I don't understand some people. Anyway, Mr. Baba so the boy is about the access of talking to you people. And you are the only radio station that who made a long time to talk about issues. Thank you very much. Back to studio. Bye bye. Medase do the do anɔpa yi 0260196064 196065 me peke calls mmiɛnsa na mede asi. Hello good morning. Good morning. Mepakyɛ hwan na mahyia no yi? Awurade adom. Elias Begbese. Yɛntie wo anɔpa yi. Me nua, mebɔ m'aba so no adwuma pa ɔyɛ bɔ ma dada. Mesrɛ me papa President Mahama saa contract zoom zoom lion contract no ɔmo terminate no master ɛnyɛ yɛ dɛ ɛnyɛ yɛ dɛ because after after zoom lion nya saa adwuma no continue a menyɛ sure sɛ nsuo bɛtumi akɔ ma fam dɛm bebree saa but ntale yɛsrɛ mo mo san mo akyi ɔmo de contract nam asa akɔma zoom lion papa no because ɔwɔ baabi a wɔn sesa bɔɔl a ɔde kɔ kɔ gu saa contract mo de ma assembly no wɔn wɔ baabi a wɔn sesa bɔɔl a wɔn de bɛ kɔ gu anaa mi mi ndc ni paa but nneɛma bi wɔ hɔ mpanyinfoɔ bi wɔ hɔ a ɛnyɛ assembly oni ka oni baabi a wɔn sesa bɔɔl akɔ gu zoom la papa no wɔ baabi a ɔde kɔ ne bɔɔl akɔ ɔde yɛ nneɛma bebree wɔ Ghana fo esɛ mamba ndc but talent system suban ni. Thank you. Elliot medase anɔpa yi. Hello, good morning. Hello, good morning, Anta Adwoa. Mekyia wo anɔpa wo ne Kwaku ne eh, mekyia wo nyinaa anɔpa yi. Yɛgye wo so, Uncle Awɔtwe yɛntie o. Enya. Ɛɛ mepɔkyɛ me de yɛfɛ ne sɛ saa bɔɔl sɛ ni ɛyɛ aba bɛyɛ biribi a sisi no hwɛ deɛ ɔkafa baeɛ ɛyɛ sakoma no ɛsɛ ɛyɛ lagoon hɔ nko ara na bɔɔl no gu mu o wobɛ kurom baabi a nsu no di bɔ no nyinaa atwi bɔɔl abubu hɔ no nyinaa na sɛ yɛsɛ yɛde ne mendɛ ne ɛɛ tia de esi hɔ sɛ yɛntumi fa yɛ clinic wɔn yɛnhwɛ ne yɛntumi ngyi saa bɔɔl no ansa na bɔɔl no nso akɔfa yɛ baabi asen abɛ kurom sɛ yɛntumi ngyi saa bɔɔl no nso mfi yɛtaa ne bɔɔl no nso de yɛba asen aba abɛka yɛn ho wɔ kurom ha nti ɛmmɔ yɛn ho mmɔden sɛ ɔkwan yɛbɛfa bi biara na wei nso wie a ɛnya so adwumafoɔ yɛn sɛ yɛmfa ntua ho sɛ yɛngye saa adwene yɛtoto bɔɔl yɛsɛn de gu nsuo mu no wotu gu nsuo a yɛmfa no abɔkɔ wotu gu gata ma yɛmfa no abɔkɔ yɛbɛhu ne yɛhu yɛn nso yɛngye ano ɛna ne ɛyɛ fɛn sɛn dɛm abɛmoa no wɔmfo de kɔ sukuu sɛ kɔ sukuu na kɔyɛ saa saa na wɔafo de tete wɔ fie sɛ kɔ sukuu na kɔsu sɛ obi mu a wɔkɔ so sɛ akwadaa no mu baako sɛ mempɛ yɛtete ne yie ɛsɛ mempɛ wɔkɔ sɛ kɛkɛ sɛ nyɛ saa na maawofo de kyerɛ me sɛ membrɛ mɛyɛ gyɛ wokɔ so yɛhwɛ deɛ asi sɛ wahu nti nkwadaa no nso so wɔmfo nto wɔn fo wɔmfo de kɔ sukuu kɔ sukuu wɔmfa nkɔ sukuu sɛ nkɔka yɛ saa nyamanyama no wɔ sukuu mu hɔ. Uncle Awotwe, medase pii anɔpa yi. Hello, good morning. Morning, me nua baa. Afei na ɛyi sɔfo maame dɔ me aba so anaa? Wodam, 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 wodam. Okay. Mepa so yɛ nti. Anɔpa yi deɛ mɔbɔ adwuma. Memfa nkyie mu ɔden ɛfa nkɔma na na bi incoming first vice. Na menkyɛ Justin Frimpong Nkodua. Naomi Okosi Owusu mekyia wo ɛnnɛ anɔpa yi. Me nua baa, ma mesrɛ wɔn, wɔn ntua sika no mmɔ wɔn ntɛmntɛm yi a, na ayɛ den de ama wɔn, bebree mma ɛrekɔ sukuu. Yɛmpɛ sɛ ɔkyena yɛbɛda bɛsɔre no, ne Rɛnde ɛbɛ bɛka kyerɛ yɛ sɛ sika no wɔn kɔ World Cup baeɛ nti no wɔn asɔɔto nti wɔn nya abotere. Koko farmers wɔn asu akyɛ, ɛkɔm ade wɔn akyɛ nti wɔn nsa kyɛ wɔn. na wɔn nso wɔn akoma ntumi ntɔ wɔn yam. Na kookoo ho bere a wɔde aboa ɔman yi ama ɔman yi asikasɛm atumi atu mpɔn no, ɛnyɛ ebi nie. Na kookoo farmers nso, mesrɛ mo sɛ mo ankasa moasoa nsuo asoa ansa moahu deɛ emu odu. Mesrɛ mo 2028, Dr. Mahmoud Bawumia, momfa nsi ne pampam mma no. Sɔfo maame meda ase pii. Hello, good morning. Woyɛ me last caller. Good morning. Adwoa. Mpakyɛ hwan nie? Ɛwɛ dɛ ɛbɛ de owura fi yeyeyeye wei yɛ akafia. Akafia akafia yɛn ti ofiri kantamanto wo na wotwa to. Mo deɛ di kan maame nti asompa adwumayɛfoɔ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa na mefa konya kɛseɛ nhyɛ incoming national chairman ɔnabɔ boakye agyako. Justice Kodua Frimpong Cement General Secretary, Nana B First Vice Chairman, ɛna Naomi Owusu a Greater Accra Woman Organizer, Moses Abo Greater Accra Organizer, ɛna Ruka Ahmed eh, Sadia ɔno ɔba National Treasurer Adia Ekyia paa ɛna Gordon Asare Bediako Director of Communication. Eh, Agotie, Adwoa, onim. Ɛɛ Ɔmanpanin Mahama, yɛsrɛ no, ɔhu sɛ Zoom Lion papa yi, NDC foɔ ka n'asɛm, NPP foɔ ka n'asɛm, because me wokɔ m'akuru ase a, Zoom Lion na wɔn yɛ adwuma wɔ hɔ. Ɛsiane sɛ abanbɔne te sɛ NDC baeɛ nti, basintale no mu ayɛ kwayi korɔkorɔ na adwuma bi frakadam agye adwuma yi titiriw no ara firi ne nsam ama ɛnnɛ bɔɔl atu ate sɛ wɔ Nkran ha ma nsuo yiri yi, wohwɛ deɛ ɛrekɔ soɔ. Amanfoɔ nyinaa ɛka, yɛbɛsrɛ Ɔmanpanin Mahama sɛ Basintale no ɔnyɛ n'adwuma yie a ɔne papa no wɔyi no adi na pɛ panin foforɔ because deɛ ɛrekɔ so no ɛnyɛ obi boa ɔman yi sei na wokɔ bibi baabi te sɛ Nigeria, Angola ɛne other countries a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ a Na wo man mu nyi yɛ adwuma ma Ghana ni yɛ adwuma yɛ a, Masentan nso aba mpene. Akafiaphobia medase anɔpa yi. Aha ɛne ɔde ɔfrɛ dwumadie no ɛbɛsi ɛde ama wo mo a motumi baa soɔ nyinaa yɛda mo ase mo a moantumi amma so no momfa nkyɛ yɛn Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛtena ase anɔpa a yɛbɛtoa nkɔmmɔ no so de afiri hɔ na birthdays baako mmienu bi yɛnyi mfiri kwan no mu tɛw na afei no Yɛ yɛngyae deɛ aka nyinaa mma Sompa Rhapsody foɔ. Ɛnnɛ ɛyɛ Ɔhene Sika Afriyie birthday, Ɔhene Sika Afriyie wowɔ Tikyim Jackson ɛna ɛsɛ yɛmfa special wish yi ɛma wo. Wɔse ɔdɔ wo pii. Nyame nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ, wɔnte n'anim nkyerɛ wo na ɔmma birthday yi ɛnyɛ special kɛse kɛse. Enti. Nyankopɔn nhyira wo yie paa. Aba sɛ na wo nso wowɔ birthdays no bi nti yɛfiri mu na yɛnkɔ. Adwera, meda ase. Fakyɛ me. Ɛndɛ ɛyɛ me wonderful and adorable lady, a sister and a friend, Abena Adepa. Ɛnɛ Abena, Nyankopɔn nhyira wo, wate. Medɔ too much. I do love you. Sɛdeɛ wonim no, Abena Adepa ɛdi ne dwuma ɛwɔ Akoma FM Kumase. Ɔyɛ news anchor. Abena, Nyankopɔn nhyira wɔnyɛ ɔkɛse. Na ɛnɛ makoma mu nsɛm na ɛkyerɛ sɛ abusuo ama mehu deɛ menka, mehu deɛ menyi mfiri mu. Deɛ meka nyinaa ne sɛ Nyame nhyira wo ma me, na medɔ dodoodo, na Nyame ɛnom wo na wakoma so adeɛ nyinaa no, Nyankopɔn ɛmfa ɛnom wo papaapa. I love you so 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 much. Yɛnkɔ the second one. Happy birthday ɛnkɔ ɛmfama Elder Collins Nate. Elder Collins Nate ɛyɛ me aha. Wei ɛyɛ Philip baako na wɔ design ne deɛ dada no. Ɛhɛn, nti no Elder Collins Nate ɛyɛ me elder ɛwɔ the Church of Pentecost, Dome Central ɛhɔ ɛna obutu. Elder, yesterday was your birthday, I couldn't get the chance. Ɛnɛ ɛna mɛnya chance no. Nti Elder, Nyame nhyira wo, ɔnyɛ ɔkɛse, ɔma wo more oil na ɛfa yɛ adwuma, ɛfa som wasɔre, ɛna afei ɔman na wiase nyinaa ɛnya wo so mfa so. Happy happy birthday. Na yɛnkɔ me classmate yi nso so yi, wɔde Philip ne din no surname na ayera. Surname na ayera. Maame ɛnhwɛ surname nti Philip na da Facebook ne soɔ no. Nti no Philip, Nyame hyɛ na ɔnyɛ ɔkɛse, ɔnyɛ ofiri adomu nkɔ adomu, na ɔnyɛ wakoma so adeɛ nyinaa no ɛmfa ɛma papapapapapa. Philip ɛyɛ me colleague ɛwɔ SHS tɔn. Ɛno a mewɔ hɔ no, ɔsend message na menim koraa ɛsɛ saa ɔwɔ me number. Nti Philip Arthur, Philip Arthur Junior ɛna ɛda Facebook no to. Philip, Nyame hyira wo ɛne 2013. Yɛ Francis Ɔhene Agyei, yɛfrɛ no sɛ Saviola na Teacher Saviola a wɔkɔ Asaka. Wɔmfa Sompa ne nni agorɔ wɔ hɔ koraa. One of Sompa ardent followers baako no. Nti ɛnɛ yɛ ne birthday. Nti ɔsan so yɛ taxi driver, nti ɔkɔ classroom na ɔpɔn a, na ɔde ne taxi nso ne nam mu. Nti sɛ Savio, Nyame nhyira wo na ɔnte n'anim kyerɛ wo. Ɛnɛ ɔne wife yi nyinaa no na ɛyɛ ana sɛnea Dɔme Mɛyɔ yɛfrɛ no ɛyi Tɛma Mɛyɔ ne din no, do the do. Nti happy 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 birthday nkɔ ɛmfɛ ma wo. Na n'asafo Kantanka nso ato bi ama ne ha. Yɛfrɛ wo Bɔhyɛba Christopher, ɛnɛ your birthday. Bɔhyɛba, Nyankopɔn nhyira wo na wɔnte n'anim nkyerɛ wo ate. Sɛdeɛ biara ɛsɛ fata wo sɛdeɛ wanwenwen a woda so yi, ɔma no nyɛ kɛseɛ paa mmoro so, na wɔma nhyira no nnɔɔso wɔ abrabɔ no mu mfa ma wɔma abrabɔ no nso nyɛ mmerɛ, na baabi a wode wo nan bɛsi biara no, wɔde ma nkoma wɔmfa hɔ nkyɛw kamakama paa. Happy happy birthday, Bɔhyɛba. Meda ase, yɛwie. Ane, yɛkɔ nti yɛkɔ, no one ɛnkyea. 1 second each na Wei deɛ mekyea kɛkɛ tiw. Ɛnkyea nkɔma Emmanuel. Ee, asɛm o, ɛnɛ deɛ mese Ei, wei de Emmanuel Akosa, Emmanuel Akosa dodoɔ no afɛ no DJ Kingstar, ɔwɔ Nkranza. Ɔmfa Sompa ani agorɔ koraa. Anɔpa, awia, ahomakye, anadwo na fidie no. Ɔsan so yɛ information center, nti no obie mu wɔ Nkranza deɛ a, na ɛkyerɛ sɛ baabi a. Nti no DJ Kingstar, ɛnɛ mekyea wo. Nyame nhyira wo ma yɛn. Wate na kɔ so a ebiebie mu saa, ngye ngu baabi a na biribia nkɔ yi. Meda ase. Agya. Yɛ Kwaku, yɛkɔ. Yɛfrɛ papa bi Jafet Apia, ɔyɛ senior inspector ɛwɔ immigration.